Na. Ade boko. Onana. Nananom. Nana bonsusu. Medam wase pa. Se ba bia mu ni me hwamoda na muta machire. Na asem titi wo ho ne sai. Eye nana. Mi nua wodefo. Nana yare. Aye ni ba bia yare ni fre. Yehu yare ni ti ene ne nkon. Wada ho ene wo hom se fo nana de kwan bia so. Owo de wo bewu. Na nana bonsusu. Nana wo wu a. Wan edi ade nya ne ba. Ne ba na sese wo di ade. Me so mentena ho. Se ne ba eni ade sa. Ye nya ye nuanom. Ese me ba. Edi ade fi so me hu ye. Na ko nya ka sese me na so bie. Eni nti no me ba ya. Ese se wo ma wutiri. Ye di pokese. To efie ho ye ko mu ayefie mpinifo no. Me ko twe wo mo de ade wo ma ba. Na de pokese to mo tiri mo se. Eye ne yire woni ne ma ene eku nana kromo atimu a emu nsansam amane ye hu nyina efre ne yire no ne yire ne baye ko wotu se bujam ene wodi ku nana wo ko beso ko ku nana esanso opese ne ba ne di ade enti opese ko yi na ne fi ho na ne ba no ebedi ade ki kan sama kese a kira hifia panifo no no mo pa maame no firi efi ho ne nana de wawu awie wakɔhwɛ ne hwene mu tuatuo sɛ ehu wawu awie na me ba ni nya kwa ani ade maame no mfiri abusua mu wo ye yi a wo kwa da busua mu ne ma no wo ye yi a akonya ne be sisi na so a wo de kwa na busua mu wo mfiri wo ya na akonya no so nkɔ baabi asesa me ba ni no wo di ade ti me sra wo mani abre papa na ni abre me sra na ada wo ma buame Bansusu Onamnya flama Onamnya flama onamnya Bansusu Bansusu Mami nyanta nana Moi, on dit à boire midi bébé. So be fami, if you pum ho. I didn't be share. One or boire me. No correct. One mamma no driani. Inina. Timebwa. Yo. Free me pabia o pibiano. For him, fear penny for an I manage the yam. Don't mean for Pocassi 2 and 3. Namemwa. My young chat. Mamma and any banning in us. It does. Yeah, Macranamaco. Father. Mebwao. Bansusu. So my point I said where they define me. Nanko poja de okorine mako. E ma point ni so te wo fi frese.
Hey! No. I saw the hour. I don't know, Kuma. Nothing. I don't know why the assassin. I don't say. Baby, assassin. Ebi bra. Echu yebi. Enkwi yebi. Ebi jaya na adey. Ejawe. Ti. Sasimo yesi. Se yeni akase ya fan tutu yeni akase bra ho a. Enye yi. Bani fo wede. Sa ngese. Obi ba. Nese koyewo. Anasamia. Ni ekoya na se ba. Ye fa ho ade. Bani fo. Yes, mo kan kan ho bibi emaye na mo ya ma ensu atena na afo akwanti. Mo ya sama asefu afro suru je ya sra mo aye. Dabi amusi etu obetwa so na akoso afede afono ye. Dabi ya se tu obetwa. Dabi me ya wawo. Asukura man. Ye betu ho na mo. Cheze periri o mu. Ye betu. Me ya wawo. Ye be na me ya cheze periri. What was it? Me ya I said me ya Now they weird do nothing. I do cook about before. Who feel me? Papa Coco now. In the Mema Bobia me. Oh, no. Jibina na come your bending. Winnie, you are seeing. Nothing. Eddie. Quite the biba. Edding. Nothing. Edding. Winnie, I say more. Na nyasem bia ebia obi tinche ofo se bia me na kokonsan me de na nsori anu ma beti na ofi nyesa we de sa bon tin kura na me gini asem we de ehu eya se ehu minya obi anso nka nje ne se wa na me ba be bo amane bom ya we de manim me na modefo efichi same way me hu sane amenka no therefore pa minam na fichi o metin ka nka bi e so therefore na fichi na janan ne ebo wo de me kasa o si na janan nye na janan asem pa na me ka che we de mani onye obi na nya na ade ka che me ni ameni na me ho a me say ya o kaka me ben ho a o therefore and I pro can no can miss me cry man is so jaja am job or that I can some chow for the can come in a jana in a bed feature will be an janine and a new to phone and yeah or therefore the sound we be on say I say my mehun and about the catcher to see a sa queer it is I you what kind of are you mammy what you are therefore actually if you need to yes I'm a honey. Now me yesi ni banu nkwose nsuo mre na akwala no koye nsuo akofa. Oh, na sasasam ne de meti yo. Meti enye no hye tutututu. Oh, debi no so kramponku. Endi agrada akwa ni dwasi ni. Eh, me nya nsam wo ho. Hwe ho yie mum. Hwe ho yie me me hatam koko. Me da me ncho. Oh, ncho. Me da me. Bua me. Hwe ho yie. Hwe ho yie na si ansam e ba no. Wo pe me kwa do si ya wo kwa na si ya me bai na nka wo fufuo bi esi nka me ni bi. Me jam ho papa be ye made me ko ne de mami nya okwan yaja abusia pani hwe ye ba ya ye sa be na the things he ya so beti o anasa nko ya kura ato ekurokuro ketenkete hey
na esi so no me nua na ntimi hu me no me nua na hu me nua na wu awie ye kono enti nya momo kakra mpo me nua yimlimri enti nya momo media me kasa o enti nya momo kakra mpo ye me nua yi ye nya momo me nua bra wo bra mo ho na enfu wo do na wudi na mo yese wo hene ye beba wo hene na so bia nam ne ade nya na mo hwe amenya ntia ya to bu ase na menya dai amenya da kasa twetwe bebre ba ye no ya ma ne tokwa ya ma na kutia bo na mum ye ba ne se therefore da no kwa ye be fa so a mo ba so e be free so what ya ma na kutia bo wani tokro se sa no be ya ye nko se wonyi mi nipa o ye ne dia enye yi no yi na di na ne ye wo no ye mfa nye no what sa wo ka wani tuma ne nya mafra ye nya mafra what abusia asa twetwe bebre sa no adan ya mo ba kwa mo nkwa anya mo dia anya mo so na sa mo nyi ba no no a kamba da ho akọ mo nyam dia me so mo ya me a mo nyam dia me ho ya me a mo nyam dia me ho a na pe ka me tia ka mo be hu no se ya na mo hye mo ba kwa mo nkọ ame dia me ne hwe ameka o me ne hwe ameka o me ne hwe ameka na dua be guas aka mo sim sa de dia ntina mo ya sa dia sana na wu na ma o ba ma tra ko na so dia dia be gua ka sim si ya hwire na se me fa baabi ni ti wo che me se woni pada sa ni na ye me ni ya e ka de me ka sa me hwe ameka me Nana. Wani tia. Ohun ti be de wobusuafo de ya me. Twotwo me se akokwa. Se ya pam na filifi. Titiri wa nkasa wu nua ba. Juma won fa ni me ne mema. Na me se nananom. So wo mu hu me mobo. Ebe bia me kure de bia ya mpanto. Na mia mo ani ma mi nya masumdwie na wo so nya wa hoto pa ba me ko me to dwan ma me sre nana no ye hu me mobo na me bre nana ko kete so ami no adwene ko kete so ami na ana me na adwene me no adi so papa na da ho no abena ananom ambe shada ba wo pa sa me no be tin ko na enyama ensama ko so ko mo ha me mia mi nua ba ma nana hwe nana aka dwere nana wawu ukotana na ho pa atete ene hu ne wonye ene obi nso so hu ekwankore fa so a na yare e baaye hwe kurai ade abeche yes obi afu ahye ade abeche yes a graduate yes obi and some basa a kurai na sansem ebi nim na mi ankasa nso so masode me masode za me kasa me tena ho a ebi da me fie masode akohu konfo bia o de ne papa konfo no wunya akoya wasem bie ni o hunu ka enti me se me de betu anim ni wa pempanimfo yi bia ka ho ni yakọ bi te say Judas na yakọ ni de yensem akoto nanim fi se den a sefem so ati bo suapani eno asema oba ya wo kan tintin nyina wo boss wa ani esi mitirim pie friet fri se ayem konu ya ne some ensem wa sese egu mitirim eso sene me ankasa me ni pedua kopem sen right mu ade bechi sise ade bechi sise ade bechi obi aponche ayira ade bechi obi ahrama twahwe
ade be che obi ayi sei ade be che obi ewu ade be che ahwan ni atie si obi so ama ikatere ma atwe ade be che sei menye den kura hwe bra wo bre nana ya di sa wo so nim ba bia ye beko amadefo ho ato na nkaye fisa meda amena minim sa ati se pa nka busu panyi kura no kamani na mbabi wo daro nansem tanwa mama ai bida ho ahomache donko ne fa busu panyi se donko ne fa wo bibia donko ne fa mu na mebeye kwensi metia ne pam kum hoya tanwa na den abehei me baketo ani yemhua ni hwi ejanaya no ko ekeka na na yemhua ni hwi na tanwa na uni kulaba so yemhua me abusu apanyi so me meye de sa donko bremu no osibia ankase obejeje na agura enu so fa abusu apanyi akura na kura wa anyeye yo eni se mete ya yesitum wa anyeye etino sisi ane sesa na waka na wo de ekọ na ekọ bọ mpanyimfo afiri se wo de wo mo ka me ho a ebebo a won obo mama ne na sheda bia wachina ye beko wachina de ya fofi ye be fam fofi na nkasa kura nim se kura ye bre chine fofi ne ye fam no nku ye chine fofi wo ne ye ko wo chine fofi ne ye nko ne ye ko ye bidi ebusu fanyi na ya na ase mamedi bamba souffla me quoi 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 Yo, with it, Mima, I was a penny in Casa. When I dear buy it, woman in it. Kusia, a dear boy, a money, and yet the upper. Why should I say a money? A dear buy, you cry at him, walking away a million. May I leave your born and none one. You need only think, no one. What science? And then Yale went out. Ye kromo also and some basa. Adawroma. And he had to say my Nana. Ayale. But you as you be the cotocrat, you be touching them. Agra and Kija, ecosidium, any penuma, and a guessing. You meant to be brilliant to and a dear catch a true dear. Nana, a true Sanka Plantia could day. Like a cocoa then and media. Don't come you. Most of the Abidjan plan. Yeah, a true as a true as a bucket. You I say you I say you true. Now you who soon. Nana Ade, show my never down to. Why? You penny my apple flat.
Bamba souffla mes coins. Ayo wa yene ne yere ne fena mo ni ma. Nanampa. Sani pelo. Nanampa. Oni na sa. Oh, babema bi so ye frɛ no opoku. Yahu. Nanampa. Nanano kwe na aka. Baba zu. Therefore what pain papa? Nana no kwe. Bibi say wa ha dada. Nana wa bion. Nana wa ben. No kure nana. Me panifo. Wash you muti. Eya ya le poni a abo odefo no. Pion. Efre ne yere amwani. Amwani ma. Eyo ka sa bu be ka wa. Na firi won tomem. Nana. Ya ko so. Awu ye kuro bia no. Ma me ni ni. Ma me no ye bayfo. Amwani ma ada na wo yesa. Ya sa se ye pepe yi so. Ada na amwani ma wo yesa. Oy bayfo. Nana. Oy ya mobile. Nana boy mobile. Kwa ben ni pa. Amwani fule na mini yesa. Amwani wala na. Amwani ma. Nana. Amwani ma na pa ya de ya defo. Otutu abusu eku ya tesi eku esu nyina fra amwani ma. Amwani ma. Eye nsu a efa nipa. Awowa ye keka nipa. Awoyi. Ane etuni nyina no. Ni nyina efi odefo yere amwani ma. Nana ye be den. Baba zu. Flama. Bamba zu. Flama. Sabu bi beka wa. Afutu am de ba mamu ane se. Mon kona mun kutu tina. Na yentwa aye na Nigeria ene ne ba no. Omu nyina su. Efri kromo. Na yedase. Asebie ni ho. Yedase. Fisi obi ntonsa mfa nhira ni busuefo. Dabi da. Na ekika ne se ekura no. Na asa na edoso firi se obayifo okwa yi a okoso yan sasabon Sa so no bi enu no mo twele moto mu a won chia na no. Defa. Etinana. Badawma. Ye kotwa masu. Na nu achimpo no. Ye besa aba na wahwehwem. Na woni na nan matu apo na mo akọ hwehwem amaye. Se bia na ebi nu wo mu. Asebie be fa no ho bi ya no. Yi o be fi na be besu man so. Yi o be fi ya. Da wase. Defa majuadi pa. Na minim na sebia se o se do no be da efilipa emotuam majuadi. Amwani ma. Nana wada urumani ya dawasi ye beko. Akwada o. Ye be sa ye ko ani bi ma na. Bamba souffla mes coins. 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 Bamba souffla mes coins.